Mame ma wo akwaaba ɛmfa wo mbra Ghana Nsɛm TV GH so, wɔfrɛ me Adwoa Sekyee. Boa me ama matumi a complete me tenure. Dr. Muhammad Bawumia, ɛdeɛ na aba a wɔmfa wɔn adeɛ ma wɔn. Doc, you are fine gentleman. Nsɛm na ɔma hyɛ aseɛ keka no, ɛnyɛ. Ɛnɛ bi na yɛsan kɔsi asɛm no sɛ yɛkɔ akɔyɛ top bottom approach. Ɛso wotie nkyerɛmu no, first vice no, acting chairman no a, ɛyɛ top bottom approach ampa ne yɛyɛ anaa? Nana B bɛba bɛka, ɛyɛ top bottom approach ne yɛyɛ anaa? Ɛso ɔho sɛde yɛsi adane asɛm no. Doctor, sɛ biribi na ɛbaa wɔ nsɛm a, ɛmma nnipa bi nnaadaa wo. Na sɛdeɛ Nana kyɛ sɛ mehyia no mampɔn, Nana ho ayɛ fɛ. Na wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wo da bia yɛbɛyɛ biribiara na ayɛ sɛ wo interest, but wo as a person sɛ wogyina hɔ a woyɛ technocrat, ɛma wo bi anyɛ no te sɛ deɛ kwan biara so no wo papa no a yɛkɛn na na yɛ yɛkɛn kura Doc. Ɛnɛ yi, ɛnɛ yi, ɛnɛ yi menim sɛ wobɛnya security report, menim sɛ ɔwɔ namfofoɔ wobɛte onyina w'akyi biem, onyina w'akyi ebiew. Ɛnɛ ɔsɛ Bryan Acheampong na ɔpɛ. Doctor, ɛbɛyɛ a dwene ho pɛɛ yie, dwene ho pɛɛ yie ne gya wɔn adeɛ ma wɔn na wɔn a wɔn firi sɛ wɔn pɛ baabi agyina, ɛno nti wɔn use wo as a conduit no. Dwene ho yie na nkɔnkɔba sɛ ɛnɛ deɛ Paul ama ntɛm no ɔsene adikanfo no ɛnye mɔ so na ɔgye bɔ so ɔyɛ abaa na ɔyɛ kyeame. Dabi. Wasɛm busa. Emu twe paa. Ɛna Israel so ɛ. Ɛmɛ ha baabi a. Ɛmɛ ha baabi a. Nti afei adɛn na wɔbɛka ho asɛm de akyerɛ yɛ sɛ Iran ne Iraq ɛna de ɛyi Iran ne ɛyi Iran Iran ne Israel ɛna ɛkɔfa problem ɛde abrɛ yɛ. Nti mi deɛ mɛka na afei masrɛ ne sɛ wɔn ma Ghanafoɔ no yɛnyɛ free na yɛnte aseɛ sɛ baabi a ade ne kɔ sɛsi a no, adeɛ a ɛwɔ sɛ wɔn yɛ no sɛ afei ne yɛhwehwɛ sɛ wɔn ankasa de wɔn nhyehyɛeɛ no bɛba, nhyehyɛeɛ no a ɛbɛsɔ dɔla no mu agyina hɔ no, na afei yɛn ho. As we speak, Ghana ha a yɛbɛtena wiase mu ha sei no, yɛhu sɛ ɛnyɛ NPP na ɛbaeɛ a ne yɛnyi that much gold a ɛgu hɔ na ebi ni hɔ. Gold a na ɛfiri 1957 ɛde ba bɛka 2017 na ne nyinaa dodoɔ nyinaa no ɛyɛ 8.1 metric tons. Ɛnso so ne ha ɛna ɛyɛ Gold Coast a yɛtu gold, atu gold, atu gold until the time a New Patriotic Party baeɛ a yɛkɔyɛ saa Gold Act no, ɛyɛ 19 2021 a nhyehyɛeɛ no bɛyɛ adwuma a yɛsɛ yɛbɛma Ghana yɛn nso yɛhwɛ sɛ yɛ wonya gold no a ɛma wɔn yɛ du gold no na ɛbɛbɔ aseɛ na ama wɔn nso ahoɔden no ayɛ dɛn agyina soɔ. Nti efiri saa 2021 no a yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛbɛtɔ gold no na yɛde agu hɔ as a buffer a ɛno bɛtumi ahodo yɛ no, efiri saa 2021 ɛba bɛka 2024 December no, na yɛwɔ 31 tons of gold, from 8 to 31. Nti can you imagine sɛ abɛɛ bi ɛba Mo kɔ na ɛyɛ 31. 31 tons of gold. Mepacho, you can refer it. Ah, Why? Don't worry, 31 or I will 30 do point that. something metric Ah. tons of gold. It is there for everybody to see. 31 or 30 point something. 30, I think 30.9 or something. But you can research. Don't It worry, was about don't 20, worry. 31, Don't worry. about 31 metric tons. All right. So then here 8 tons. 8 tons. In how many years? From 1957 57 to 2021, I saying. Mepacho man was man why? Saying what I say. Now from 2021, 2022, I started 2022, 2023, 2024. Na sɛ yɛtumi ba bɛnya about 31 metric tons a ɛma yɛ sika no emu yɛ du a ɛbɛgyina ne nan so a, na it tells you sɛ NPP aban no ɛde biribi to hɔ ɛde ma yɛ. Aban no hyɛ da ɛyɛ saa adeɛ wei to hɔ sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa na if for nothing at all no, Ghana emu ayɛ du na yɛn nhyehyɛeɛ bi a yɛyɛ bia no yɛtumi ayɛ sɛ yɛka sɛ yɛwɔ sika a na yɛhu sɛ wo gold no ɛna ɛta wɔ akyi. Mo kɔ na ɛyɛ 30.53. 30.53. Good. That is from 8.8, I think 8.1 or 8. 8.78. 8.78. Yeah, to 30.53. Ɛna o sɛ 8.78 ɛna kɔɔ sɛ to 30.53. 30.53. Mepacho, mo nti nfiri mu ma me. Wata sɛ mo nti nfiri mu ma me wa mesrɛ wo. Wobɛnya sɛn? Ka kyerɛ me na mo adeda. Oh, obi pàtó tifi ma mi, I just want to make a small argument with that. All right, okay. What did they make an ase? Obi pa ebi ka wo hia bibi a metumi atumi asupply wo ni problem. Yɛn fa n sɛ bɛ 22 thereabout. 22 Almost metric 22, tons. Yeah. Na ne yɛ ka sɛ metric tons a. Ah, ɔyɛ deduction from ɛyɛ even 8.78 no. CPP fo no ko ɔmo yɛ dɛ wɔ kurom ha. Me se, Alhaji, tie mi ade, Alhaji, me se. Alhaji. Ghana yɛbɛ o n ti aseɛ because wo read adeɛ, concentration ni nia. Me se Ghana yɛbɛ tena so from 1957 ɛde ba yɛ abɛdu 2017. Na wei kura 8.78 na mede maa wo no from Bank of Ghana Gold Reserve no, ɛyɛ from 31st May 2023. O se From 31st May 2023 2023. no na ebi bɛka ho, but originally no, as at 2017 no, na yɛ over about 8.1 metric tons. Ɛna deɛ mɛka no, mate wase. Dabi, deɛ de to hɔ since independence no na yɛ 8 metric tons. Ɛna na yɛn tɔn o, mepa kyɛw, yɛ ka sɛ Ebi gold a kora ne ɛyɛ yɛtɔn bi. Bafa wɔ mu tie mi. Yɛtɔn bi na ne Mepa kyɛw, wotɔn wa nyinaa. mɛba o. Point is that Mepa Hold on, kyɛw, meba. mepa kyɛw, mepa kyɛw. Me o dem afɔ akɔsi Mepa wie. kyɛw, Were we wotie. building gold reserve or we were building dollar? Yɛwɔ, mepa kyɛw, So tie it will mi. depend into the Mepa kyɛw, I don't think say yɛn nyɛ saa argument no. Yɛ tie. Yɛwɔ gold a ɛte sɛ deɛ woyɛ adwuma, wowɔ sika a wode to hɔ, ɛna wowɔ sika a wokɔdie because ɛnum ɔdɛ aduane eti wogye wo pay na ano akɔdi, ɛna wowɔ obi a wogye sika a wotumi de bi to hɔ sɛ daakye bi me ho kyerɛ me a na makɔ akɔfa. Ɛyɛ two different things. Sika a wode ba, memfa ho deɛ yɛtɔn. Me se it is not my issue. Me se, aa, Alhaji, na asɛm wei deɛ mente deɛ wɔka Ɔfa na se bàtɔ, toa so, toa so. Me se ɔnte sɛ ɔbɛka kyerɛ me sɛ na boro so wo ne biribi aka. Yɛwɔ bi ne yɛde to hɔ ne yɛtɔn a, deɛ yɛbɛto yɛ sɛ aka no ɛyɛ 8 tons. Nti mi deɛ mefa ho na yɛ 1 million metric ton. Ntina na meka kyerɛ sɛ ɛna yɛbɛtɔn bi. Na de na yɛ deɛ no yɛntɔn. Akɔyɛ sɛ yɛnyɛ nantwie bro nya so a sɛ yɛbɛwe bi. Me se tie mi o, me se Yɛbɛwe ɛnyɛ bi. issue no. Cocoa no anya, yɛnya so so and so tons of cocoa a ebi aba abɛka ho. Cocoa mi nyi ni sɛ yɛdua no 4 months anaasɛ 3 months asa na yɛdua no. Cocoa, yɛbɛdua cocoa a, ɛna yɛbɛdua cocoa a, cocoa no ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛwɔ hɔ for some time. Ɛna deɛ yɛdua yɛ no ɛna afifi na ɛna yɛnya saa quantum jump no. Nti for obi a fɛn sɛ agric minister anaasɛ obi a to come and claim credit sɛ yɛba yɛ no cocoa no ɛnyini kɔ seeseesei a, na megye di sɛ yɛ adeɛ a ɛnyɛ they are not being honest with themselves. Mate wate mɛka Mate ase. Yes, I think sɛ ɛno nana mepɛ sɛ meka ho asɛm kakra bi. Ɛna menye ni sɛ yɛbɛyɛ prophet of doom. We will not be prophet of doom. Yɛpɛ no yie, yɛpɛ sɛ nka biribiara sisi yie, yɛbɛnya a, na nka Ghana no nneɛma a ɛkɔ no ɛna nka ɛwɔ sɛ ɛkɔ. Na mmom no, adeɛ no ɛwɔ mu no ne sɛ ɛda no bi asɛm no ɛsi yɛ no, ɛna nnɛ yɛka ho asɛm sisi ha no, ɛgye sɛ anka nyɛ hwee sɛ nnɛ sɛdeɛ yɛsɛ bɛtena ha ɛma NDC foɔ bɛka yɛ, ɛna aban papa aba, ɛna dollar no kɔ 10 cedis, ɛna dollar no yɛ sɛ to the extent sɛ du tɛm bi koraa no, wɔn hyɛ aseɛ atwa ntorɔ sɛ NPP foɔ kɔ na dollar yɛ 17, ɛna yɛba yɛ ne yɛde aba sɛ ni adeade. But ɛnɛ, come to think of it, dollar no a ne yɛ yɛka ho asɛm a yɛde dwa yɛn nom no, as we speak no, o dollar no aba sɛn? Aba back to 12 something, na kyerɛ sɛ ɛkɔ n'anim. Aba 12.20. 12.20. Ɛwɔ forex. Ɛ forex, ɛsɛ saa na ɛkɔ because wode kɔ na wokɔtɔn no abɔ, ɛsɛ deɛ ɛkɔ na na ɛkɔ o. Wate deɛ meka no ase? Ɛna menye ni sɛ obi wɔ hɔ a ɔbɛkɔ akɔtɔn no less than that. Enti no, deɛ yɛka no nyinaa ne sɛ wohu sɛ abere bi meka wɔ ha sɛ wɔn mu ntiatia break so kakra. Yɛnim.